Spell abatwe. Abatwe. So abad yes me obidin abad. Na abatwe asa na so na twa no. Hey, Kwadwo me asa na me kan no me kan bom. Me kan bom. What say abatwe? Aha. Abatwe. Anya abad ABA. Aha. Men spell no twi ana abrofo. Kwadwo sana wo pesa wo ye no ma obi a obehwe wo hunu se wo spell abatwe. Abatwe. Armpit. Abatwe brofo yesay. Armpit. Ah? Armpit. Abatwe brofo yesay. Pankwachi asemfio na what brofo chan. Aha ye dey to we Kolegae Kolegae TV na winyina mo hwe favorite Kolegae. Armpit. Armpit. Abatwe brofo ye armpit. Na ena omotomu nso brofo yesay. Manhole. Amotomu de be manhole. For bush champagne number because kokra ya to tiri for bush e wasa mitimi fra fie na me hu se ne ma ekoso wa bra bomu no wo mum panipa bi a obetimi aboa wo no matimi asa ya de adofo we are about to shoot. It's a new movie that afeni edeba we mechanics say behind the scenes entino de sere ye be wo na afeni de awom obwa now abatwa brofo say armpit na wo ye ho na onim na ma oba besua sa brofo we akola no kokroma antoni tirimu a eyam betimi atona pampam anhwa de duro bia be ye mfada entino like I said no behind the scenes afei na ye ko location so me pacho Kolegae TV ni na munyina manigusu amohwe yenya yankasa ye nua Kolegae na yankasa Kwadwo Poku Mahala a chese ye ne no ene before that ne me no abetwetwe nkomo kakra wada uruma Kwadwo Pame no ko fita mo straight on ko fita mo straight the first Kwadwo aduane bem pa ena wo pepa me yeah yehu hey ada wasi ope mpacho ubetimi aye die huo nkwan sisi amia. Oh, simple. Okay. Die huo. Yeah. Capital. Ye ne nkwan. Okay, spell we anu aye nkwan no. Spell die huo. Die huo. Yeah. D. Yes. Y. Yes, okay. E. Okay. H. Hey, okay. Die. Die. Yeah, we say ashase no we say we spell it die. Die tie and die ni bi no we see D Y E. Yeah, die. Wa bondi. Eh, Kolegae TV so aye there. Me ma boss. Na dia go nya DWO. We ba. Si anu ya dwomo. Yeah. And o say anu no ye de dwomo. DWO ni ya dwomo. DWO. Ya dwo. Aha. Na de huo ni DY. H. Oh, masa. Kolegae mpacho na unso aduane ben pa na ope. Oh, said ye abane say eba say wo kan ye be mo spelling ti no. Me de no ya anwamo. Anwamo. Me pacho anwamo spell anwamo. Man kan brof anwamo brof. Anwamo brof for fried rice. Not fried rice, not Friday. Ya chi ankasa nso de be friend say. Say no de mo ayachi. But anwamo fry. Fry. Na just say okay. Ha Kolegae badwe. Dada. I tira spell anwamo me. Anwamo. Oh. Ni twi na ma spell no. Anwamo. Ni twi no. Anwamo fried rice. Yeah. We dey obehwe yi o. Me hwe ye say me pacho ye ba udie huo nkwan no so. Ye die huo ene nkwan no sisi ade ye. Enchini betwam. O ye nkwan na enchini betwam. Enchini betwam wo de ye nkwan no. Ututwa nkunuma no a. Wo tutwa nkunuma. Ade huo nkuruma wom. Sa. Na ebeda na. Minim se nwura no nkwan ani. Okay. Ko sinia ma ko. Ye huo nkwan. Aha. Ututwa nkuruma no a. Wo tutwa nkuntumle no. One control. Oh, why didn't you? Na brebro ni na sase say me tia bu. What you have?
Mo odiane. Ana now we twemako. Oh. Now the manage jaso. Ti ebini ya. Ebina no wa yi, wo ni control le na fra. Oh, na ye green. Problem pana. Die huo kontomire o. Problem pana wo ya. What? Die huo de se nwura bi ne yade ye. Ha? Enyamura ye control le ne. Wo boa. Die huo anya yoyo. Die wo ye ebunabunu kwan. Se die huo tuo zafia ya ye kan tuo zafia na wo ye. Pana bonten ye di control le na ye. Die huo de se kontomire ni mo. Ayoyo. Ai green no. Ai. No what you try. Unim he. What you try nkuruma. What you try nkuruma na. Mi hu nkuruma pra wo. Ana me ka die huo de nkuruma ni mo ana. Na wo say ya na omo nkuruma ni sin chen. Hwe. Nkuruma ba ya. Asem. Na nya ma wudie no nse na ya se anya ma wudie no. Boy mi nkotwa mi sini e. Le sami. Inti. Oh wow. Next location so fair. Location so fair. Wow. Mo fa se no atu location so fair. Matete akolai satama na ejire ene yam de da ne tiri hu nyina na hwede nyame adom ne tiri hu aye. Aya de. Ene ni pa nyina ne be de aye mesremo e mante na mo pe be ma oba wale no. Matete akolai. Matete akolai no kwasem nie. Kakra bia de be mamiaje se biane no nim ye bat mesro manage manage ono a na nchini momo atwam na nso no nim se ana se Kolegae kwa na se obetoto we ni se obeto glass lokro ni enko ni enko lokro ni enko yeah, say your location so ayachi Kolegae ewa ha. Kolegae Okomfo Kolegae vlog ni TV Okomfo Kolegae eno na mo hwe. Ye ko oko ni hotel ha kwakotwa movie. A chese eja wanya ne wofase ba bi o ha woni no twetwe nkoma a wo se ne wofase so no wofase akola se de mesi abre ne ho no mo fase for doors no maba we we nyina we mo fase ketwa no akosi nkroma ba no okay pato oh wow location so fair wow akosi nkroma ba okay we me kai se na yambi danachi ya na mdi kuma dada esra no ama ene nyame aya adom a mo hu ne kala nyese na no te no etuntum enku amato asa no me ma no mesra mo yo fase fo bebre ma boka ebi nsusu be ba na mo fase bla bra wo fase fo you we kura de oh mo enfano nche na ya wo be free gado ba se wonye ayi wa pa jo entino we kura de me kai so okoteto gata no ma ne si tutu yi dodo de si nanim ha no artificial mache ko di ada sai na nya ada sai an ye dia ni ntino wa sha se tie wone sai an ye dia se ye ko twa simbe no ba se amoko to ni se ya asa me kura nya adwuma wono nso so se pesi me dide se first o ba ya ma nya yi na wo ye se na wo di hu ni na ntina no ye nso wo san ye ma nya kakra se me nkwam de ma nya kakra na dika hu ya ha mahala to mo blame na simbe ndi ko twa sisia simbe ndi ko ya kama di free DOP nti saa wo wo na same jije ni nyina de frap ana continuity okay and obetima ye check do di ko yo go nti no fa no no go nti abusuafo mraso ye kwa koya adwuma ya be fine anti kole ukoya adwuma wadaro ma asembe na wo kase o kwa babi no kwasema me wo mne se said the media can obi ankoso support Okomfo Kolegae. Go to my YouTube channel. Bomodiane type Okomfo Kolegae vlog. VLOG.
Okomfo Kolegae na o de Okomfo Kolegae na for TV no so anase Okomfo Kolegae vlog and nipa bebre didi Okomfo Kolegae din ho enti obi ho akobọ Okomfo Kolegae abonsemi na ibi but we ne de obowura me channel ni mu na nsrensem de na poso ehuna benya futusem ne nsempa ne nsempolo bowura Okomfo Kolegae vlog. Subscribe to my YouTube channel said ya yenua Mahala eka ye no abatwe brofo eye armpits abatwe ebrofo eye armpits ya da mu nyina se Kolegae na ye TV ho na ye wo sisi ya da mo se